Mama wakwaba wafreme adjoa searching mesrel na wa subscribe to my channel me notification bell also for more news. Ebusuafo Oman Hene ya edubuache a oye juma e wo Sompa FM ono na o host program a watini din ade ache bia na e wo ade ache bia nso na Oman Hene e kire se wiase wo hoi oya usro ya de odi ye wunua anya ne de no sa nso na ususu se etania unia no di bibeye wa enye wo de na adenti na Oman Hene e kase ni enti Oman Hene e kase nyina efa limited registration na ekoso wo Ghana ha no mekire 2024 abato e babeto a EC boss Madam Jane Mensa o se omo afe no omonya 18 years no omo me register se na be ya 2024 metumi ato aba sa registration e ho sema be bebre NDC for twen na NPP for twen abato ho sema do so papa wo Ghana ha ene NDC for mo ani abre omo senya de omo pen na ba so nde anase wo chena na e wasense mimu na Oman Hene ni dwumadi a wato ndi ade achembia so program bi wo so a wahyehyɛ wo frɛ no ka wasem na omo bi phone line si tu no bi frɛ no bi so Oman Hene se edie mbem pa ntina Ghana ha NDC fo wo power na se wo ba beye registration na NPP fo mo mpini na se NDC fo wo power na say ye ba beto aba e wo ba be ye new register adenti na NPP for empene e na say NPP for nso wo power na ye ba beto aba na ye ba be ye new registration na ene nso NDC for empene e de be pa na e hye ho e no Oman Hene e kire say politicians de wo hu ye hu say NDC for wo so no wone Charlotte Mensa Charlotte say sorry Madam Charlotte say e kan esumemu nsem a omo ankasa omo nim enti omo nim se NPP fo nso aba a omo ayi eye Madam Jane Mensa se omo ye EC boss NDC fo nso suro ensem a NPP fo ne Madam Jane Mensa ebeka eni nti na omo hu de omo yom ho omo de omo ti pempem registration kakra be koso hu de wo ye wo hu registration e de beba so enti Oman Hene e trese wiase wo hoi oya osro ya nti de NDC fo omo ye no kokoem no omo susu se NPP fo nso ebe no kokoem because politicians say they omo hu ye hu papa because ade yenti ase Oman Hene asem a woka na yenti ase ade nti na battle bedu ne ye be registration na mekai pa NPP for ye baby let my vote count sa registration no demonstration omo koi instruction wo hwegu won so bo wo bu wanyo oboketwa ni na Madam Jane Mensa osisi na so wante sanso na NPP for so mo aba power mo so wo se mo ye new register NDC for so won pen mo sitin hwan be mo kire ye dem pa na e hye wa ye ni yenti eze mo Oman Hene e de etudwa anase nsema abrant ne kan Oman Hene so e reply no adịghị nwa pa Ghana about one mentase adịghị na MPP ni NDC obi awo opposition wa si ECC no mentase o ma no na boy na ma nya so mu mentase 2012 adịghị MPP di ye ECC pa Ghana ha no mu adịghị dane ya mo ba ya adịghị MPP so di ye kesa mentase o ma ni mentase krekre mu kaka uni ma de minia Adia ni nyina ne se ye friend o ya suro ya Neba wo de tie me ye friend o ya suro ya wo huru se police fo wo yi opposition ni police fo ni ayonkofa enso so obo power pa ni yonkofa ni police electoral commission wo yi Charlotte say MPP for the ahoma so ne mene samre no ubo NDC ni bia o radio so no defend Charlotte say so onye mfom so ene de mensa electoral commission assembly to ha MPP for kwa na kabi ma no ana meboa eti assembly nyane say wo power tiemio wo power onu kwa na nim de on electoral commission ne ka enu ti o free power wonu susu adweye ne say nkoma odi ni dem no the all power no su dibi afa what ase hello your friend o yes through there
ɛna mpanimfoɔ se deɛ otwitwa amene no osura deɛ yi me oi sɛ me nyiwu ni nkɔmmɔ bi kokoam na ɔbɛyɛ me tamfo a misro para na no nkɔmmɔ bi a me ne wodiɛ no me ne wonya asɛm no afei na meyam sese me sɛ obɛtumi ayɛ dɛn aha eti MPP wɔ power nkɔmmɔ ne electoral commission a wɔso no die no wɔn nko ananim NDC wɔ power nkɔmmɔ ne electoral commission fo no die no wɔn nko ananim eti mi wɔ opposition a na me huru nneɛma bi a ɛda di te sɛ neɛ na me wɔ power na ɛda di ana MPP fo kasa no a adɛnti na ɔnka na no ntum onim nkɔmmɔ ebire bi odi yɛ ɛyɛ simple ofura manfo akɔ aba na ho te sɛn bibi abɔkɔ yɛfrɛ no ɔyɛ asuro deɛ ɛna mpanimfoɔ se deɛ otwitwa amene no osura deɛ yi me oi sɛ me nyiwu ni nkɔmmɔ bi kokoam na ɔbɛyɛ me tamfo a misro para na no nkɔmmɔ bi a me ne wodiɛ no me ne wonya asɛm no afei na meyam sese me sɛ obɛtumi ayɛ dɛn aha eti MPP wɔ power nkɔmmɔ ne electoral commission a wɔso no die no wɔn nko ananim NDC wɔ power nkɔmmɔ ne electoral commission fo no die no wɔn nko ananim eti mi wɔ opposition a na me huru nneɛma bi a ɛda di te sɛ neɛ na me wɔ power na ɛda di ana MPP fo kasa no a adɛnti na ɔnka na no ntum onim nkɔmmɔ ebire bi odi yɛ ɛyɛ simple ofura manfo akɔ aba na ho te sɛn bibi abɔkɔ ye krakram ai yɛduru vema plus breso ma bi ti anɔpɛ obi eki pa ai ki no anoma bi no no kura no me anoma ka kyerɛ wo mu nyina anim oh na Ghana politician yɛti abɔnten ane adwen yɛ kesene ne mesi onim nkɔmmɔ a odi no kokoam sure sɛ me ne nkɔmmɔ a na me gyi ni di a me wa ban so do na me gyi ni di ada na mbo opposition me nyini yɛm hyehyew anaso ma me kan wa ɛno a me gyi udi me no na atra sure me wɔ power me no ne tra wanyɛ bɔne da the proverbial monkey see no evil touch no evil ɛne na mbo opposition and the same electoral commission afɛ deɛ hey ona nim kɔma odi declare winner oh no go na ri no go na animo ofori ye ne nkɔma vema plus boss me da se me horo ye gold ana ye diamond e wɔ nsuo no mu 3 ontumi nkɔfa excavator usahwan emfe nkosi sabi ensuo a ye sanom enne de ye ho ena Ghana fo e de afidie na kosi a ye tu nsuo na se akɔhwehwɛ gold. These are strategies a thinking government who has an idea of stopping something we put in place. And the film lady, and yet beg, and yet tobe, nembom, systems and regulations were put in place. Where before, even Mahama, John Dramani Mahama, had systems he wanted to use to what? To straighten up this whole mining, illegal mining and stuff going on. Film lady, I want you to be bold. Go on your page. Check with the people in School of Mines. Maybe some say, when was the Responsible Mining Act and also when was that course rolled out? No one can tell. But film lady, who can win na who will free say? Abaining po ya na genesa wo best stop no. Ya another opposition party a one mo de one mo nyumo a one mo to an say ye ba ye be magalam say asen asore. En ho audio na me bebo wa ha no. Utie. Now we are free say. Sao responsible mining ya. President Akufo-Addo ne na ban de ba ya nke betumi ama yensuo ho atono no. Ya wa kwasiampafo bi te se kwakubu ahen. Enso ne nam nkurase say